Adofo Ghana movie industry adofo Kumawood adofo keke adofo ye chi obi bia ye ogide so obi a ho ye madaroma ayeye nuabe ma keke Kwadwo kwakye obo obie aye na aye ho nhyehyeye said the abusua asie nie abusua se aye on the 6th of August aye Thursday ana abusua se yedi aye nuabe ma keke Kwadwo kwakye obo obie yedi ne na otweda ewo abuakwa manhia Kumase abuakwa manhia school park no so abuakwa manhia school park eben lorry station hwa manhia station hwa no na wo de babia free babia ofru abuakwa manhia ka oso besi wo station hwa no na hwa na school no wo abanfo se de ade to na ni ono na eyie enti se de akoban yesle adofo nyina se momla mejam aye abusua momabo abusua na aye ni enua be man ni na wotweda edamase se maji efe so na mobeba ama na yefe eda obi bia se nyame wanka obi bia